Ɛnyɛ nnɛ yi ara na me ne wo kasa yi, bɛyɛ bosome baako mu ni na saa adeɛ no ba, because saa berɛ no mu na Owura Yadanso kɔkaa sɛ wawu. Nti wotie ne no yie a, ɔse time a na ɔyare mu nyinaa no, nnipa no report no ma regional minister. Saa berɛ no nso na na mawu audio no aba no. Ɛno nti na ɛsɛ bɛyɛ bosome baako mu no na wei aba abɛsi wo no. Nti Ɛkyɛ sɛ ɛ ɛ Twuku, na sɛ sɛ nipa no a ɔreyɛ saa adeɛ no, sɛ ɛnyɛ papa na obi pa so ɔde asɛm to no so a, time ɔkaa sɛ obi ɛso ɔbɛ report mi ama regional minister no, ɛno no ɛyɛ one side no, ɛna the other side wɔ the coin no nso ɛne mine asɛm aba abɛsi so, ɛna obi atwa fresh one no, ɛyɛ mine no akɔsi obi bɛ report mi ama regional minister so, na sɛ akɔsi so pɛpɛɛpɛ sɛ obi si ɔkɔ report mi ama regional minister sɛ galamsey no mehyɛ na medidi mu. Ɛbɛtumi ayɛ pɛpɛɛpɛ, ɛna wohu sɛ yɛne yɛ kasa yi, sɛ mesend video ba a, editor a ɔwɔ on duty no, ɔno n'anim baabi a ɔpɛ a ɔbɛbɔ. Obi bɛtumi atwa o first statement a womake akɔyɛ last ne the last aba abɛyɛ anim. Ɛno nti no, sanka yɛnya Owura yɛ adanso na nkɔno ba abɔnten bɛka sɛ ɛyɛ.